Nti sisi apano twa no, obiara nya kuna. Nka wei problem bɛɛ na ɛwɔ mu, but team legal wives sɛ ɔmo nte ase. Ɛyɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛbɔ dua. Edua no eni gyina soɔ. Saa duabɔ no ɛnyɛ. Eni gyina soɔ. Eni gyina soɔ because sunsum wiase no, sunsum ekuta ɔman Ghana, ekuta bibifoɔ no, ɛgye customary marriage no atum than ordinance. Nti wobɔ dua no, ɔmo nfiw. Ɔmo bɛka sɛ even Daddy Lumba kora ɔnyɛ ɛbɔne biara, na mmom no ɛyɛ ne second wife no, Odo Buroni na wareɛ no, ɔware customary na mpanimfoɔ, abusuafoɔ enim mu bi, ɔde nsa akɔ wabɔ kɔkɔɔkɔ mi agye atum na papa de n'ahyɛ ne ba nsa ne ba sunsun no ekuta enum ɛne gyeɛ no ho. Nti wɔn bɛdi aboa Odo Buroni, edua no nyɛ adwuma. Ɔmo sɛ wokɔ ɔbaa de wokɔ court kɔware ordinance a, mepatwo o, ɛyɛ hand go hand come. Bɛrima woyi chop money, sɛ chop money no yɛ de 50 Ghana, woyi 25 na ɔbaa no nso yi 25. Ɛdan mu nneɛma wotɔ nkonnwa, ɛsɛ ɔbaa no tɔ TV ne curtains ɛtɔ. Saa na ordinance no teɛ. Ordinance no, bɛrima ɛnrɛnte nan o. Ordinance no, bɛrima ɛni kwan sɛ wopɛ wo fie si hɔ ansa na waware. Wosie daabi. Mehyia Akosua, Akosua, mepɛ wo, mepɛ sɛ meware wo. Akosua se mempɛ customary, mepɛ ordinance, nti yɛnkɔ court. Ɛni kwan sɛ mehan dan, ɛni kwan sɛ mewɔ baabi a mete. Yɛbɛkɔ court, yɛakɔ sensan. Ɛno no, me maame ɛmfa ho, me papa ɛmfa ho, ɛyɛ me ne wo mmienu. Yɛbɛkɔ ne yɛakɔ sensan are bi ɛnka ho. Ɛyɛ ordinance no, but customary deɛ no deɛ, bɛrima no bɛtumi aware 20, 50 saa. Ɛna saa awareɛ no nyinaa wɔ apam dadaa mu. So wate aseɛ? Apam dadaa mu beebi a ne ma quote Exodus 21 verse 10. Ɔbɛrima tumi ware mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, but ɛyɛ sɛ sɛbi woyɛ ready, woyɛ obi a w'adwuma ɛkɔ so, sika wɔ hɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a first wife wakɔware sika nti na wode sex ɛɛkame first wife, wate n chop money so, nneɛma bi mpo a nka ɛsɛ woyɛ ma no, wonyɛ ma no. Bɛrima wo ho nson yɛ a, saa awareɛ ɛyɛ aware dodoɔ no, yɛnyɛ dɛ yɛn kɔ ho. Abusuafoɔ, yɛnim sɛ nansa yi nsɛm a ɛtrend wɔ social media so ne nyinaa yɛ Daddy Lumba ne yere no mmienu ho nsɛm. Yɛ adeɛ sɛ still naa bɛsi ɛnnɛ egu so trend. Nanu fiada yɛhu deɛ esi yɛ wɔ court a ɔtɛmuafoɔ no ɛde ɛyɛ atemmuo no nyinaa ba awie a wɔkyerɛ mu sɛ mmaa no mmienu nyinaa wɔn sɛ fata sɛ wɔn edi kuna. Na ɛno ama amanfoɔ binom ɛkeka sɛ na ɛba sɛ ɛyɛ ampa sɛ o Odo Broni, Daddy Lumba anware na ampa ne ampa a huhum mu nsɛm no bibi ɛwɔ mu a ebetumi ako ɛde atia nana. Ɛna afei so yɛhu sɛ Maame Akosua Serwaa ne team ade sɛ ne ɔmo ani abere paa sɛ ɔmo bɛbɔ dua ɛne nnua deɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛburu bi paa. Ɛnyɛ asɛm nsa nyinaa nso ɔmo hu ne sɛ otemmuafoɔ no mmu asɛm no yie amfa amma yɛ Maame Akosua Serwaa, nti na ɔmo bɛbɔ Odo Broni ne ne mma dua. Ɛnɛ traditional prophet ɔmena so ɛwɔ ha sɛ pɛ sɛ yɛne ne twetwe nkɔmmɔ na mebisa ne sɛ aso saa nsɛnsɛm wei nyinaa no yɛba honhom mu part a sɛn ɛna ebesi afa. Yɛn nyinaa nim sɛ kunayɛ no nyinaa no ɛyɛ honhom mu nsɛm, ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ physical sɛ obi bɛdi kuna na wahyɛ tuntum kɛkɛ, na mmom no ɛba honhom mu a kunayɛ nso so ɛwɔ play a eplay ɛwɔ honhom mu nsɛm. Midi ɛde Akosi Aboagyewa Dɔnkɔ maame nkanfo Tap Tap Send fa ma wo sɛ ɛnɛ yi wo sɛ ne sika efa ma no ne de abɔ ɔman Ghana mu. Tap Tap Send ɛbɛboa wo yi ankasa. Wode abɛyɛ ne sɛ wɔkɔ Apple Store anaasɛ Play Store na wakɔ akɔ download Tap Tap Send ɛwɔ hɔ no. In process, ɔmo bɛbisa promo code no aba Adepa TV ɛde ahyɛ wo fi aseɛ fa yɛ wo transaction a yɛnte wo hwee, na mmom na yɛbɛsan ama bonus ɛde aka ho. Mɛdafo, sɛ dɛ medi kan kaeɛ no, ɛyɛ Prophet Ɔmena so, traditional prophet Ɔmena so, ɛna mene ne bɛhwehwɛ nkɔmmɔ no. Prophet, mama wakɔ abafa mmra Adepa TV so. Yo, megye mo nyinaa mo so. Sɛ biribiara bɔkɔɔ? Ah, Nyankopɔn twɛ di ampɔn ɛne nana mo nsamanko ɔmo adaworo ma nti me ho ɔden. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛnhwɛ adeɛ, yɛba yɛ Maame Akosua Serwaa ne Odo Broni court mu nsɛnsɛm nano, yɛn ho sɛ otemmuafoɔ no deɛ aba awieɛ. Yɛnhwɛ adeɛ, amanfoɔ se ɔtɛmmuafoɔ no ambua asɛm no yie. Before ansa na yɛbɛkɔ honhom nsɛm no, yɛnhwɛ, wohu ne sɛn? Wohu sɛ atemmuo no akyea anaasɛ frenkyɛm ɛna ɛsi teɛ? Yo, yɛfrɛ me Traditional Prophet Ɔmene Asɔ, sɔfopanin a meda Friends of Creation Movement, Folk Movement ano. Mebakyɛw, meyɛ sunsun mu ne honam mu adwuma. Mesa yareɛ bi a sunsun wiase yɛde ato so anaa amanneɛ bi a ɛda wo so no, Twedeɛ mpo Onyankopɔn ne nananom nsaman kronkron adaworoma nti, ɔdɔfoɔ de ba a, mɛtumi aboa wo. Maame, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Kyerɛ sɛ ɛyi ɔbɔ me judge bi wɔ hɔ, Kwawu judge bi wɔ hɔ, sɛ apae na kyerɛ sɛ adeɛ no ayɛ dɛ apae. Ɔtɛmmuafoɔ no, ɔyɛ ɔbaatan o, ɔbaa na ebu atɛn no. Na yɛn papa Daddy Lumba so, ɔyɛ legend a adwuma a papa yi aba bɛdi no, ɛte sɛ deɛ Jesus Christ bɛyɛ na asase so. Beebi a meka nti na Jesus Christ kaa sɛ mɛmɛ kɔ na obi a okuta adum biara a ɔreba wɔ m'akyi no, ɔbɛyɛ nneɛma akɛseɛ kyɛn mi die. Hwɛ adeɛ a Daddy Lumba bɛyɛ. Daddy Lumba was a prophet. Asɛm bi a ɔbɛka biara ɛbɛm. N'anum asɛm te sɛ sekan nufanu, etwa benkum, etwa nifa. Nti Daddy Lumba nnwom a wɔde abɛpie mu ɔman Ghana, obiara nya ne kyɛfa. Solokufoɔ nya ne kyɛfa, ewiefoɔ nya wɔn kyɛfa, asɔrefoɔ nya wɔn kyɛfa. Abrabɔ mu afutuo, Daddy Lumba, sɛ yɛka goat n'ankasa in Ghana music a, ɛyɛ Daddy Lumba. Honourable A Plus na kan n'asɛm, Gomoa Central MP, ɔse Michael Jackson ɛna buroni ɛte borɔfo nti wɔn nim sɛ ɔyɛ the goat in the world, but sɛ nkɔmɔ titwi a, kò ń bɛhu sɛ Daddy Lumba nso ɛwɔ hɔ. Nti deɛ maame no ɛyɛ tembuafoɔ no, beebi a obu atɛn no kɔɔɛ no, ɛnyɛ atɛnkyea. Wabu ne pɛpɛɛpɛ. Na wohwɛ mu mpa a, wohwɛ mu mpa a, nka ɛyɛ Akosua Asɛwa wogya Daddy Lumba hɔ over 17 years. Deɛ meka no, wate aseɛ saa? Nti ɔn sɛ asɛm bi ni adanseɛ a yɛtwa asɛm no bi na yɛde ɛyɛ adanseɛ, yɛbɛtumi koraa de saa wɔ 17 years a wogyaa no hɔ, wonhwehwɛ no, wommusa n'ase so ɔbɛdi dɛn, so ɔbɛnom dɛn, so ɔda hen, ne nyinaa. Maa ne Akosua Asɛwa, over 17 years na Daddy Lumba ho nyɛ dɛ ɛmfa wo ho. Yɛn keka a yɛsɛ legal wife na legal na watwe wo ho a, sunsun wiase no watwe wo ho ɛna wo ordinance no, custom no, ɛyɛ customary marriage no, emu odu kyɛn ordinance. Ordinance no yɛ ewiase afɛɛfɛdeɛ, ewiase awareɛ, buroni awareɛ, but woka woba customary na sunsun a ekuta Ghana, kuta abibifoɔ, odi saa customary marriage no ana efie deɛ no. Efie deɛ no, ɛne ɛno anam ka no customary. Ɛno ano eti na sɛ mete wase yi a, na sɛ efie deɛ no tumi ewɔ mu kyɛn court deɛ na yɛkɔ sensan. Maame, court deɛ no deɛ, sɛbi, wotɔ asase ɛna ayɛ ho document, wotɔ car ɛna ayɛ ho document, wotɔ dan ɛna ayɛ ho document. Na deɛ nti na makɔware ɔbaa besi a ɔbaa na mebɛyɛ ɔho document? Woyɛ asase anaa woyɛ car? Sɛ meka no, wate ase? Nti ɛno no deɛ, ɛyɛ nipa ɔkyena asɛm bi nti. Ɛno na meka sɛ adwembɔne ta ɛno n'akyi. Adwembɔne ɛta ɛno n'akyi. Yɛn nananom ware mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, ɔmmɔdenbɔ ne yɛde kyɛ agyapadeɛ. Wobɛtena awareɛ n'ase bɛdi nkwaseasɛm, ɛbɛyɛ aniansɔ, ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛtwi fa wo kunu so, bɛdidi n'atɛm a, wo expect sɛ ɔkyɛ ne gyapadeɛ a ɔma wo kɛse? Dabi. Na sɛ me court awareɛ no deɛ, yɛ atirim. Ɛni brɛ greedy. Ɛno nti na mmaa no ɛna tae twe mmarima no kɔhyɛ mu. Mmaa no bɛdaadaa wo, bɛtwe wo ayɛ dɛ akɔ akɔhyɛ mu sɛ yɛnkɔ court na yɛnkɔ register, yɛnkɔ court na yɛnkɔ sensan. Na ɛno nso mmara wɔ ho, but mmarima no bebree na abu wɔn ani agu so. Ɔmo ɔmo Sɛ wokɔ ɔbaa de wokɔ court kɔware ordinance a, mepatwo o, ɛyɛ hand go hand come. Bɛrima, woyi chop money. Sɛ chop money no yɛ de 50 Ghana, woyi 25 na ɔbaa no nso yi 25. Ɛdan mu nneɛma, wotɔ nkonnwa, ɛsɛ ɔbaa no tɔ TV ne curtains. Ɛtɔ saa na ordinance no teɛ. Ordinance no, bɛrima ɛnrɛnte nan o. Ordinance no, bɛrima ɛni kwan sɛ wopɛ wo fie si hɔ ansa na waware. Wosie daabi. Mehyia Akosua, Akosua, mepɛ wo, mepɛ sɛ meware o. Akosua se mempɛ customary, mepɛ ordinance, nti yɛnkɔ court. Ɛni kwan sɛ mehan dan, ɛni kwan sɛ mewɔ baabi a mete. Yɛbɛkɔ court, yɛakɔ sensan. Ɛno no, me maame ɛmfa ho, me papa ɛmfa ho, ɛyɛ me ne wo mmienu. Yɛbɛkɔ ne yɛakɔ sensan. Yɛwie a, afei yɛkɔpɛ baabi yɛbɛda. Sɛ yɛbɛkɔ akɔ rent dan a, ɛdan no ɛma nti 1,000 Ghana, wode 500 bɛba anaa wode half. Sɛ de yɛ rent one year a, wode half bɛba na me nso mede half aba. Yɛwie a, yɛn nyinaa yɛapa abom asiesie dan no mu. Yɛwie ne yɛkɔtena a, chop money woyi na wayi, wotɔ Pepsodent na ma tɔ samina, biribiara yɛ equal. Awaregya yɛ ba a, na nneɛma na obi akyɛ fɛn wɔ mu na ɔyɛ dɛ na wagye. Na sɛ kɛyɛ no kora kɛyɛ nhyɛ da mfavour mmaa saa. Yabi, ordinance mfavour. Customary na ɛsɛ wo ɔbɛrima wonya wo dan, wosiesie wo dan mu, wonya TV, wonya aduane a ɔbaa ne ba ɔbɛyɛ dɛ obedi. Yɛwɔ off air no na wo ka asɛm sɛ bɛrima deɛ, woware a, ɛsɛ wohwɛ wo yere. Ɛyɛ customary. Ordinance nkyerɛ sɛ bɛrima hwɛ wo yere anaa ɔbaa hwɛ bɛrima. Ɛsɛ mu nyinaa pɛpɛɛpɛ. Yɛn nyinaa yɛkyɛ bibia pɛpɛɛpɛ. Nkwadaa school fees yɛbɛkyɛ. Deɛ mɛka no, wate ase? Nkwadaa school fees yɛbɛkyɛ, kyɛ sɛ yɛbɛkyɛ biribia pɛpɛɛpɛ. So wate ase? Ɛna meba ɛno nti ntumi nkɔware bi ɛnka ho. Ɛyɛ ordinance no, but customary deɛ no deɛ, bɛrima no bɛtumi aware 20, 50 saa. Ɛna saa awareɛ no nyinaa wɔ apam dadaa mu. So wate aseɛ? Apam dadaa mu dabi a ne ma quote Exodus 21 verse 10. Ɔbɛrima tumi ware mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, but ɛyɛ sɛ sɛbi woyɛ ready, woyɛ obi a w'adwuma ɛkɔ so, sika wɔ hɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a first wife wakɔware sika nti na wode sex ɛɛkame first wife, wate ne chop money so, nneɛma bi mpo a nka ɛsɛ woyɛ ma no, wonyɛ ma no. Bɛrima wo ho nson yɛ a, saa awareɛ ɛyɛ aware dodoɔ no, yɛnyɛ dɛ yɛn kɔ ho. But ordinance ne deɛ, wonya de wo ho kɔhyɛ krataa n'ase na yɛ sensan pɛ, wo ne wo yere, wo ne wo kunu. Ɔbaa ntumi nware bi nka bɛrima ho, bɛrima nso ntumi nware bi nka ɔbaa. Sɛ ne nti na bi a maame Akosua sɛ wahu ne sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ because ɔne ne kunu no ɔmo sensan, ɔmo nsa hyɛ krataa ase, eti na ɛnyɛ adeɛ sɛ ne kunu no aware Ɔdɔ Buroni ɛde n'aka ho nti na ɔde no ɛkɔ court no. Nti bisa wo ho sɛ saa asɛdeɛ na Ɔdɔ Buroni ɛɛ Akosua Sɛwa ordinance ne mmara na ewom no nyinaa no, Akosua Sɛwa edi so anaa? Ɔbaa ɛna wohwɛ fie, ɔbaa ɛna wotena fie ɛhwɛ nkwadaa, ɔbaa na wotutu fie nneɛma na wagya bɛrima hɔ 17 good years. Bɛrima no ɔnyɛ dɛ. Ordinance nso kyerɛ sɛ baako dwane na wonte ne nka a, wotumi ɛyɛ dɛ wate ase awale ne gu na ba. Wontumi nware. Ɛna meka sɛ wagya ne hɔ 17 years. 17 years ne kyerɛ sɛ gye ntia na kyerɛ sɛ wobɔ bɛrima no tirimɔden. Nti sɛ bɛrima no nso de amemɛmfe kɔware foforɔ a, court no bɛka sɛ wo ɔbaa no na wayɛ dɛ wayɛ deɛ meka no. Wate ase? Na yɛhwɛ Akosua sɛ wakora marriage certificate no, yɛsi ɛyɛ fake. Yɛhwɛ adeɛ, ɔkasa no mu, ɔka asɛm bi sɛ Akosua sɛ wa distance na wɔde ma yɛ papa Daddy Lumba no ba honhom mu a ɛwɔ emu nsɛm nso ɛwɔ hɔ no, wobɛtumi akyerɛ mu kakra? Distance no. Like ɔtwe wamba ne nkyɛn for some 17 years no, ama yɛ n'asɛdeɛ no. Nti no ɔndi dɛ deɛ ɔdi akɔ n'anum ɛne deɛ ɔdi akɔ n'ayɛ ase, ɔndi dɛ. Ɛna Daddy Lumba nso no, ɔkɔ ware second wife, ɛyɛ Ɔdɔ Buroni no, wankɔ sensan na ɔkɔɔtu. Ɔkɔ sensan na ɔkɔɔtu a, na court bɛka sɛ ebi a Yɛase wo koraa no, yɛde wɔn nsa hyɛ krataa bi ase wɔ ha. Deɛ meka no, wate aseɛ? Ɛhɛn. Ɛno nti ɛna maame no a obu a atɛn no see, Akosua Sɛɛwa, wagya wo kunu hɔ aba abɛ wagya wo kunu abɛtena baabi 17 years. Wo kunu aware foforɔ deɛ, ɛneɛ wo na wayɛ dɛ wayɛ. Ɛna wo kunu nso ware foforɔ na ɔde kyerɛ abusua ɛma abusua nyinaa yɛ dɛ agye to mu. Nti sisi apano twa no, obiara nya kuna. Nka wei problem bɛn na ɛwɔ mu? But team legal wives sɛ wɔn nte ase. Ɛyɛ wɔn sɛ wɔn bɛbɔ dua. Edua no eni gyina soɔ. Saa duabɔ no ɛnyɛ. Eni gyina soɔ. Eni gyina soɔ because sunsum wiase no, sunsum ekuta ɔman Ghana, ekuta bibifoɔ no, ɛgye customary marriage no atum than ordinance. Nti wobɔ dua no, wɔn mfiri. Wɔn bɛka sɛ even Daddy Lumba kora ɔnyɛ bɔne biara, na mmom no ɛyɛ ne second wife no, Ɔdɔ Buroni na wareɛ na ɔware customary na mpanimfoɔ, abusuafoɔ anim mu bi, ɔde nsa akɔ wabɔ kɔkɔɔkɔ mi agye atum na papa de n'ahyɛ ne ba nsa ne ba ee sunsun no ekuta enum ɛne gyeɛ no ho, nti wɔn bɛdi aboa Ɔdɔ Buroni. Edua no nyɛ adwuma, nti sunsun no na di boa Ɔdɔ Buroni ma judge no ma adeɛ no kɔɔ pɛpɛɛpɛ. Okay, na sɛ efie deɛ na Ɔdɔ Buroni saa kwan na wɔfa so ware no ne ti no, ahohom ne asunsum asɔ saa na wawie ne mu ɛkyɛn Maame Akosua Sɛ waware. Maame Akosua Sɛ wawareɛ no, mɛmɛfa no sɛ ɛyɛ wiase afɛɛfɛ deɛ burobi na court deɛ sɛ Nyankopɔn ɔno oni Ghana court, Nyankopɔn nim ho bi. Na mmom ɔmo sɛ awareɛ ɛyɛ adeɛ a Otwedeampɔn Nyankopɔn na ɛhyehyɛɛ. Deɛ meka no, wate aseɛ? Nti adeɛ a Nyame ahyehyɛ no, Nyame nso wɔhyehyɛɛ no ankasa obi ankɔ court nya dɛ nkɔ sensan so, ate aseɛ? Ɔse awofoɔ mmienu no nyinaa nhyia so, ate aseɛ? Ɔse ɔbaa bɛgya ne na ne n'agya hɔ de ne ho akɔbɔ bɛrima ma ɔma yɛ honam baako. Ɔn ankasa ɔbaa bɛgya ne na ne n'agya hɔ akɔ court na ɔma akɔhyia bɛrima, ɔma akɔyɛ papers na ɔma ware. Deɛ menka no, wate ase? Bible ana Nyankopɔn onim court, na mmom onim efie awareɛ. Okay, yɛnhwɛ adeɛ. Ɛyɛ Maame Akosua Sɛ wɔn nyinaa nim sɛ ne deɛ no akɔyɛ nkrataa awaleɛ, ɛna Ɔdɔ Buroni deɛ no ayɛ efie deɛ. But asɛmbisa a yɛbisa ne sɛ aso ɛba sɛ Ɔdɔ Buroni na waweɛ no, ɛnhyɛ da nyɛ awareɛ a like evidence ɛhyɛ da wɔ hɔnom sɛ o awareɛ a Daddy Lumba aware no, anaasɛ pictures bi koraa wɔ hɔnom a ɛda adi sɛ ampa Daddy Lumba aware no. But ebi a yɛka sɛ yɛnim sɛ wɔ Ghana mmara mu sɛ ɔbaa ne bɛrima atena dan te sɛ ebi a me ne wo mmienu, me ne wo tena dan na sɛ bi me ne wo wo meyɛ mo ma nyinaa bi, automatically no sɛ wowu a, mewɔ ho right sɛ bi me soso meyɛ dɛ medi wo kuna, anaasɛ mewɔ ho right sɛ me nsa ka w'agyapadeɛ te sɛ deɛ wayɛ dɛ waware. Ɛwɔ Ghana mmerɛ mu, eti wonyɛ sure sɛ ebi a Ghana mmerɛ mu no Ɔdɔ Buroni ne Daddy Lumba atena for 17 good years no, mmara no kyerɛ sɛ automatically Daddy Lumba ɛyɛ Ɔdɔ Buroni yɛ Daddy Lumba wife. Ɛni ti na ma judge ne bu asɛm no ɛde ma Ɔdɔ Buroni sɛ ɔno nso bɛtumi adi kuna no. Eti si sɛ ɛba ne saa na yɛ saa na ti a, wonyɛ sure sɛ huhu mu fa mu no ebɛtumi adi ɛde ati a Ɔdɔ Buroni? Ɔdɔ Buroni nyɛ hwee o. Ɔdɔ Buroni wɔnyɛ hwee. Asɛm no a meka no ne sɛ wo se Daddy Lumba ne Ɔdɔ Buroni awareɛ no, pictures no wɔ, pictures wɔ. Yɛn pictures. Pictures wɔ. Yɛn pictures. Busa Joshua, busa producer. Mi de mi hu picture ebi. Busa editor, pictures wɔ. Mi hu pictures bi a wɔ. Pictures wɔ a Ɔdɔ Buroni ne Daddy Lumba ayɛ fie awareɛ, engagement. Na o sɛ evidence no, ebusua panyin yie nti na Papa Hyi ani abere. Papa Hyi ehu sɛ adeɛ no anhwɛ ni yɛ sɛnea adeɛ no asi akɔ no. Deɛ meka no, wate aseɛ? Evidence ɛhɔ, abusuafoɔ no abɛgye atum, abusua panyin abɛgye atum sɛ wɔn nim Ɔdɔ Buroni na yɛaware no, wɔn na gye nsa no. Abusua panyin ama ahema kyɛ sɛ Daddy Lumba abusua nyinaa anim Ɔdɔ Buroni, ɛna wɔn nso ka sɛ wo Akosua Sɛwa, wo ne yɛde hyɛ ne ntam atete dadaada 17 good years sɛ, wate aseɛ? Nti sɛ nka wo pɛ na nti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno wɔ Germany a Daddy wagya Daddy Lumba hɔ a Daddy Lumba aba abɛtena Ghana no, Akosua Sɛwa apɛ sɛ ɔkyerɛ mu sɛ obiara ndi no. Obi ɔsɛ obi andi no. Ɔsɛ obi andi no. Menyɛ sure. Ɛnu mom na ɛsi ebo dua. Obu no hɔ. Obu hɔ a ɛnu mom na ɛsi ebo dua sɛ Akosua Serwaa. So obi andi no. Because ordinance no kyerɛ sɛ wo ɔbaa wontumi nkɔ nkɔfa wo kunu akyi. Deɛ meka no wate ase. Nti so ɔno no kyerɛ sɛ ɛni mmerɛ mu sɛ Daddy Lumba akɔfa second wife a yɛn nso yɛbɔ dua yɛbɛbɔ dua sɛ sɛ Akosua Serwaa ɔte Germany hɔ na wagya Daddy Lumba hɔ for 17 good years, obiara ndi nana. Na sɛ wei no wei no yɛ tim ɔdɔ buronyifo na ɛbɛbɔ saa dua no ana? Tim ɔdɔ buronyifo na ɛbɛbɔ saa dua no ana? Sɛ saa deɛ yɛbɛbɔ dua. Ah, nti saa no mo mu bɛbɔ dua sɛ ayi Akosua Serwaa soso te Germany Germany hɔ no. Obi soso adi no. Obi nso obi andi nana. Na sɛ bɛrima sɛbi sɛdeɛ wosi kan sɛ Akosua Serwaa agya saa asɛm no mo ka a, ɛyɛ na ɛfa baabi edu baabi a na ɛyɛ me ya, mentaa obi akyi o, but yɛkasa yi, yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔnom a wɔmma wo ho kwan ma wo nkipi no. Sɛ ɛ ɔbaa bi ɛna ɔnom obetumi akipi bɛrima, ɛde sɛ bɛrima n'ankasa abie n'akoma mu ama ne ho kwan sɛ magyaa me ho sɛ kipi me. Eti sɛ meka sɛ Daddy Lumba wɔamma ne ho kwan sɛ Akosua Serwaa nkipi no a, ɔbɛyɛ dɛn na wakipi no? Ɔbɛyɛ dɛn na sɛbi wa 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 watoa ne ho abɛ abɛdi n'akyi sɛ ɔ Maame ɔnam hɔ a mesa tie no? waware no Okay. wowɔ Germany Okay. ɔwɔ Ghana Okay. sɛ sisi agyapadeɛ ho nti na wɔyɛ saa adeɛ wei no nti no deɛ nti na deɛ na esi wo kwan sɛ wobɛtu kwan afiri Germany na waba abɛsra wo kunu koraa one day bi? Okay. Deɛ meka no wate ase. Wammɛsra no da. Eti deɛ ne kunu amfa kwan papa so na ɛkɔɔyɛ. Ɛno na meka so ɔmfa kwan papa Ɛyɛ so a na mmarima ɛkɔɔyɛ no so meba moyɛ adeɛ meba a. wamfa kwan papa so na ɛkɔɔyɛ Okay. meba wamfa kwan kwan papa so na ɛkɔɔyɛ Okay. ba mo ngya awareɛ na wogu so pɛ no no taataa nɛ nka Ɔtaataa sese ne sɛ w'asɛm ɔdɛ mmarima no sometimes ayɛ a mo soso mo yɛ adeɛ a mo so ayɛ a mo nwene mmaa no so atenka no. Atenka bɛn no? Wo barima sɛ bi wo afa wo deɛ ato wo kɔn ho ne akwadaa ketewa bɛhyɛ mu wɔ Ghana. Enti ɔbaa no nso mfiri Germany na ɔno nso nsoa ne ho ne ne mma no nyinaa mmra mmɛtoa mo sɛ kyinkyin atwa ɔretwe kora. Ah, wo Bɛrima kora wanyɛ meba n'adwene sɛ meba ɔbɛtena nyabotere hɔ ɛbi na kora wo ɔntena ba ho. ntɛm a daabi tie Ɛhɛ, tie metie nka wo. wɔbɛyɛ asie Okay. sɛ nka woyɛɛ saa a nka Akosua Serwaa Okay. sɛ nka ɔyɛɛ saa taataa Daddy Lumba ɛtoa no baabi a wɔte na akɔ yi ɔdɔ buroni hu sɛ ɔsan so pɛ n'adeɛ a nka ebi a Daddy Lumba koraa no ɔne ɔdɔ buroni bɛtwe mpena ayɛ de asie. Nka wei ba a nka ebi mpo a nka ɔnware no anaasɛ nka ɔbɛtwe asie because ɔdɔ buroni no mpo ebi mpo a nka ebi a ɔnware Daddy Lumba because ɔbɛhu sɛ ne yere no ayɛ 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 lion ayɛ aggressive ɛwɔ ho. Deɛ meka wate ase. Nti nka Daddy Lumba deɛ ɔdɔ buroni bɛkɔ akɔtena baabi foforɔ ana ɔne ne bɛwewe ayɛ de asie. Ba wei deɛ hwɛ mmaa na ɛma awareɛ ti mu bɛrima nti bɛrima a wobɛma ɔbaa daadaa wo sɛ kɔyɛ ordinance wode wo ho akɔhyɛ nkrataa ase hey na wode chain ayi ayi computer man ɔsɔfo computer man ɔse ɔma obia ɔbaa bi amfa mma gonto ne hwewa ne ne kɔte so wante sa sɛ Ɛnti ɔno nso ɔno nso ɔno nso kɔto sɛ sɛbi obi nso ne ne yere yɛ bibi a ɔbaa ntumi nware mmienu. Ɔbaa ntumi nware mmienu nti nka ɛyɛ sɛ yɛyɛ mmarima no na nka ɛyɛ sɛ yɛde yɛpɛ biribi de ɛkyekyere mmaa yɛpɛ train bi sɛ ɔbaa wobɛtumi de ɔbaa kɔ court na wakɔ san sɛ medɔw sɛnea ayɛ ɔmo ka for better for worse wɔ asɔre dɛm sɛ nka enu mmom na nka yɛde nkrataa bɛto for better for worse yareɛ mu o ahokyere mu o ohia mu o hwanhwan mu o me ne wo bɛtena kɔpem sɛ owuo bɛtete me ne wo mmienu ntam na wasan na ɔde stamp ayɛ dɛ asusu sɛ pan ɛno na nka ɛsɛ mmarima yɛsrɛ na nka kɔɔto no yɛ ma yɛ bɛrima deɛ ni kwan sɛ ɔkɔ san nkrataa bia bɛrima deɛ ni kwan sɛ ɔde ho kɔhyɛ biribi ase because bɛrima wonya sika a wo taste bɛsesa wobɛpɛ sɛ Agya, wowɔ slim things, wobɛpɛ sɛ wode tundra, wobɛnya obolo bi ayɛ dɛ aka ho. Bɛrima wotumi ware mmienu, mmiɛnsa, ɛnan. Depending on your pocket, wowɔ sika na woyɛ adwumaden nko adeɛ a, hmm. na wobɛtumi ahwɛ mmaa no ma asomdwe aba nko adeɛ a, mepa akyɛw o, mmaa dodoɔ yɛ asikafoɔ aduane. Mhm. Nti bɛrima wobɛma ɔkɔ adonto kotobonku. Me ma yɛ bi pɛn o. Ɔbaa adaadaa me de me akɔ kɔɔto pɛn. Akɔ akɔ san. Mm. Na yɛ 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 ntɛmu tete no a ɔkɔ no bere a yɛbrɛ yɛ no mm, kɔɔto no mm. hwɛ kɔ ne bra kɔ ne bra kɔ ne bra mefiri mu fii yɛ pɛ. Ɛna m sɛ me ɔkɔdu wɔ mirika. Wonni asɛmpa. Ɛnyɛ sɛ yɛnni asɛmpa. Mo na monni asɛmpa. Mo mo nni asɛmpa. Tie. Na deɛ nti na deɛ nti na meba. Hwan na ɛbaa wiase first? Bɛrima na ɛbaa wiase. Good. Nti meba. Yɛsi follow who know road. Nti no ɛɛ nti sɛ. Nti we know the road. Meba. We know the road. Okay. Nti sister, yɛyɛ ba Nkran ha first. Na afe na mede waba Nkran. Me mede waba Nkran na bɛtena Nkran 20 years. Na mede waba Nkran foforɔ a mepa kyɛw o. Wobɛtumi akɔkyerɛ me baabi a Nkran ADB Bank no esi wɔ Accra ana? Because wonya dɛ wonnim hɔ. But sisi mmaa pɛ sɛ ɔmo kyerɛ deɛ mmarima yɛnyɛ wɔ wiase. Ɛnna ɔsɛ yɛkyerɛ mo deɛ mo nyɛ wɔ. Yɛ ntia. Ntia. Wonim sɛ mo na modi kan ba first, mate wo bɛbue na wobu n'ase, mo na modi kan ba wiase first, that means sɛ mo nim wiase ne kyɛn yɛn. Eti ne, but here is the case a mmarima no, sɛbi, mo so sometimes mo yɛ adeɛ a ɛyɛ a mo nwe mmaa no kakra. Sɛ sɛ. Mo ndwe yɛ soso yɛ atenka ho. Atenka ne sɛ sɛ. Because akoma no a wode ehu ɔbaa no a wode dɔ no a, akoma a Daddy Lumba de hu Maame Akosua Serwaa a wɔde dɔɔ no a wɔne ne yɛɛ krataasɛm a sɛbi wɔn ware wɔ krataa ase yi, saa akoma no a wɔde dɔɔ no, menyɛ sure sɛ Daddy Lumba, sɛbi, na wɔfa Ɔdɔ Buroni a ɔno nso si n'agadeɛ mu no, ɔbɛtoo sɛ Maame Akosua Serwaa obi so butu ne so a ɔno nso so afa ɔbɛrima foforɔ a, menyɛ sure sɛ kɛbɛyɛ Daddy Lumba ɛdɛ. Na meba. Ɛdi nafa sɛ ɛnyɛ wo dɛ no adi nti a wɔsɛ woyɛ. Daddy Lumba deɛ, na ɔfrɛ Akosua Serwaa sɛ ɔmmra o anaasɛ ɔbɛ Akosua Serwaa na ɔmpɛ Daddy Lumba mpo anim ahwɛ o. Akosua Serwaa na ɔmpɛ Daddy Lumba anim ahwɛ. Ɛnyɛ sɛ owu, ɛnyɛ sɛ owu yɛ na wabɛyɛ na legal wife, na legal wife. Deɛ ɔyɛ yɛ dɛn na ɔyɛ? Deɛ ɔyɛ yɛ na ɛyɛ dɛn na ɔyɛ? Sɛ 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 me ne me kunu te hɔ ne yɛabɔ bra, ɛnɛ me kunu anya din, wakɔfa ɔbaa foforɔ ne ne. Ah, na wo legend, na wo legend, Bible mu hwan na ɛfɔ ɔbaa baako legend? Legend ɛte saa. Hwɛ, maame, nka tete no, tete no, ɔbaa tumi ka kyerɛ ne kunu sɛ, "Me wura, mesrɛ, sɛnea woanya sika a, wo sika adɔɔso yi, wo mfuo adɔɔso a, wowɔ nantwie bebree, wowɔ mpɔnkye bebree, mesrɛ wo, adwuma no so pɛ ɔbaa baako yɛ dɛ ɛware no ka me ho." Deɛ na esi mo kwan sɛ mo bɛyɛ sa? Greediness. Mo pɛ mo nko ara mo deɛ. Ɛne mo nnɛ, ɛne mo nnɛ nyaatwom ne nyinaa nso yɛ Kristosom na ɛde saa deɛ no abɛ wiase. Nso yɛware mo a, na mo abɛyɛ marriage atasi yɛ kɔn so. Mo mmu hwehwehwehwehwɛ. Bɛrima ka baako na ma ka five, bɛrima ka five na ma ka 50. Ɛbɛyɛ kakra mo bɛtena sɛ mo Bible naa na aka ɔse bɛyɛ kakra no, mo mo bɛsu mo a kyɛ sɛ wɔhu sɛ bɛrima no hyɛ kawa mpo no, bɛka kyerɛ no sɛ, "Mesrɛ wo, mesrɛ wo, fa me ka ho na me nso yɛnka sɛ mebɔɔ ɛne wo anaasɛ me kunu no ɛba." Ɛnsi. Ɛgu. Ɛnsi ɛwɔ Yesu di. Yesu bɛɛ di. Ɛwɔ Yesu di. Yesu ho tie, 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 tie. Yesu Bible no, ɛnyɛ Yesu din na ewu. Ɛyɛ sɛ Yesu di na. Ɛnyɛ Bible na na ɛka. Bible na ne ka. Nti no Yesu din na ɛwɔ Yesu din. Bible na ne ka ba ba, Bible na ne ka yɛ deɛ, but saa deɛ wei deɛ. Egu so kɔ so. Yɛ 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 bɛ yɛ sɛ ɛma na ɛbɛbɔ yɛ. Egu so kɔ so. Mmarima bebree na maa bɔ bɔ mo so, maa bɔ yɛ so dwa sɛ deɛ mo bɔ yɛ so. Adeɛ no sɛ yɛde yɛn nsɛm bɛ wie. Adeɛ no sɛ mmaa munya abɔtrɛ. Hwɛ, mmaa pa awareɛ kyɛn mmarima. Yɛ awareɛ mfa yɛ ho, yɛ awareɛ mfa yɛ ho. Bɛrima nwan sɛ wanya sika, bɛrima yano adura yɛ sika. Wonya sika a, ɔbaa bi de ne hwɛ bɛbrɛ wo sɛ di ne free mpo a, womma ne hwee. Debi a meka, bɛrima wowɔ sika a, ɔbaa mpo a ɔba wɔ hɔ no, ɔdi dwa atotɔ nneɛma bɛka wo deɛ no ho baa. Bɛrima wonni sika a, ɔbaa no aba wo nkyɛn no, wonni bi nso o, ɔkɔ a na ɔde w'adeɛ efiri dɛm hɔ yɛ de ɛɛkɔ. Tie o, ɔbaa wo bɛrima wonni sika na ɛsɛ nko ohu mmɔbɔ no waba wo nkyɛn no mom na ɔde wo fan anaa wo iron anaa wo rice cooker bi yɛ dɛ ɛɛkɔ ba. Ɔba sikani dɛm a, biribiara wɔ hɔ o, ɔsɛ ah, space wei wode dɛn na ɛbɛhyɛ hɔ? Ɔsɛ biribi nsi hɔ. Ɔsɛ mehu ayi bi wɔ Lapaz, ɛfɛ paa, ɛyɛ ayɛ sɛ flowers bi, ɔpa atɔ de abɛhyɛ hɔ na ɔno nso ɛmaa saa na mmaa deɛ. Ah, okay, de saa mmaa no. Nti bɛrima pɛ sika wa, yɛ adwumaden. Wowɔ adwuma baako afa baako ka ho, yɛ adwumaden ne pɛ sika. Don't afraid of your hustle, okay? Find money. If you find money, the ladies will chase you basa basa basa. Yo yo, yate. Traditional prophet ɔmena so ɛna mene ne twetwe nkɔmɔ no, ɔse mmaa nti mmarima mo nyɛ adwumaden, ɛne yɛ keka nnwuma bɔ so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi anya mmaa bebree aware wo. Ɛba ne saa so a, wo na wowu ntɛm. Papa shi, papa shi ɔnto ne bo kwae. Okay. Asɛm no, wotwe mu tae a, abusuafoɔ no decide. Evangelist Papa Shee, mesrɛ wo, to wo bo na mese. Ɔsɛ ɔyɛ best friend. Ɔmo se ɔmo nte wase, ɔmo nte wase. Adeɛ no, maame no n'anim deɛ ɛyɛ. Appeal no, ɛho nhia. Eduabɔ no a mobɔ no nso no, ɛnyɛ adwuma. Nti mongyae na ɛma no mmienu nyinaa di kuna. Na afei agyapadeɛ no, Daddy Lumba ne Odo Broni wɔ mma. Akosua Serwaa nso ɔne no wɔ mma. Odo Broni mma no mpo deɛ wɔn yɛ dɛn? Wɔn susua. Nti yɛnhwɛ na asomdwie nyɛ dɛn? Mmra. Woyɛ bɛrima na wote hɔ a na ade wei nso ayɛ asua asɛm. Wonnya nwareeɛ a, kɔɔto awareɛ deɛ, mepaakyɛw, ɛne ɔbaa no nka no nte Medafo ase. traditional prophet ɔmena kyekye nkɔmmɔ no prophet na wamfa wo number nto Mepaakyɛw yɛfrɛ me traditional prophet Ɔmene Asɔ. Mesa yareɛ biara, mede aduro bi aba, ɛyɛ mmarima aduro. Mepaakyɛw mmarima aduro, yɛfrɛ no wɔne sa abɛ. Mepaakyɛw sɛbi wo ho aba ne mpo no, na bɛrima no gyina so penkyɛn. Mepaakyɛw wobɛtumi akɔ Lonjeni, ɛyɛ herbs, nhaban ne nubena, no side effect. Nti mmarima no ei, mommɛgye wɔne sa abɛ na monwɔ mo yere sa abɛ. 0543 0431 22. Wonya wɔne sa abɛ a, wonya sika na woware tɛn koraa a, wobɛtumi awe wɔn nyinaa asitire, wobɛhyehyɛ ama wɔn wɔ ne sa abɛ. Mate, mɛtɔ bi de ama yɛ editor Joe ɛwɔ ha sɛ nti yɛwie a me ne wobɛdi ho. Ah, wobɛtɔ bi ama Ah, Joe na matɔ bi ama Joe. wɔ ne sa abɛ. Yeah. Ohia Na o. ɔde akɔyɛ the girl no ho adwuma. Ah, okay. Ɛnna ɛwɛ mpo deɛ mɛntɔ Joe deɛ metɔn aduro Ah, na ɛne ma. ɔkɛ ne ɛfa kyɛ no. Mɛma ne bi. Ɛba no bebree. Mɛma ne bi. Ohia Next week sika. me ba a, Ah, mede bi okay. bɛba. Joe, mɛbrɛ wɔ ne sa abɛ, why? Medafo mi di yɛde akwasi aboagye wa adɔnkɔ tap tap send ɛdɛ sɔ yasene ha yɛ Adepa TV like na share ma foforɔ nyɛ bi ɛnhwɛ makra mo. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ mesɛnde ama abusua within a minute ne nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah, abusuafoɔ, me din de Nana Kumapa Kyerewa one. Me recommend tap tap send ama mo. Ɛndansanfoɔ aba, wosane kɔfa baabi a na ayɛ basaa. Ɔmo rate nso yɛ, ɔmo yɛ A1. Nti obiara load tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika kɔ fie deɛ, mɛyɛ mfa baabi a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu bua. Tap tap send ɛnni sa so. Na tap tap deɛ no ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa ɛyi. Piao.